Onua, mmoakye ma akwaaba bi ɔde wo ba Emergency Ghana TV so. Na sɛ ɛɛ awofo mmienu na ɛtete ɔ ɛ ɛba. Na sɛ ɛkɔba sɛ bɛrima no tam abofra no de wo firi wo ɔbaa no nkyɛn a, ɛyɛ a na ɛyɛ ɛ ɛkɔyɛ asɛmfem paa. Sometimes nso wɔn sei koraa no a na wafrɛ wo ba no, wobɛtumi aka sɛ ei na me ba yi koraa mpo no ɔwɔ he? Ɔwɔ me nkyɛn a anka mema no aduane sei, meyɛ no sei, meyɛ no sei, anka mede no agyegye m'ani nkakra nkakra. Nso woyɛ dɛn kɔkɔhu no? Ɛyɛ ebi ato maame bi wɔ hanom sɛ ɔresrɛ ne kunu sɛ ɔmma ɔnhu ne ba ne ba no na agya ɔmfa no ngyegye n'ani nkakra nkakra. Na yɛnkɔ nkɔtie bɛrima no anom asɛm a ɔde too dwa, sɛ ɔde abɔfra no bɛma no anaasɛ ɔmfa no mma no. Yɛnkɔtie video no mmra. Ase. Na me ne Susan nso so ani nkɔ. Hi Suzy. Good morning. Good afternoon. Good evening. Mekyerɛ no mmiɛnsa nyinaa bom. Passion week ni ɛwɔ mu no. Nti yɛni abere kɔɔ. Ewie. Mpakyɛ wie deɛ bɔkɔ. Mama efe nie. Na wɔn wɔ aso ase. Ne maame mo so wɔ tɛpa. Nti na me ne me ba no wɔ gyaakye pram so. Ɛna yɛ a wɔhwɛ no nti ɛhɔ a na wafrɛ sɛ wɔmɛdi sala ɛwɔ aso ase. Nti me ara na mede no kɔ. Nti 3 years ni deɛ wɔbɛdi sala no ɛna ɔkɔɔyɛ. Ba no yɛ ɔbaa anaa bɛrima? Pakyɛ bɛrima. Wɔbɛdi sala no mede no kɔmaa no. Mabakyɛ mede no kɔmaa no no mante ne nka nti na wɔn abue sukuu na mekɔɔ sɛ neɛ mefrɛ no nso a ɛnkɔ na mekɔɔ aso ase hɔ. Mabakyɛ mekɔɔ ne yɛyi ne nneɛma biara firi baabi a wɔn te no bi. Wɔn a yɛyi wɔn nneɛma? Bɛrima no nneɛma ɛne ne yere nyinaa obiara nte fie hɔ. Na bla bi wɔ na mbisa sɛ mpakyɛw bla na ɔwɔ dan wei mu no me me kunu no no ɔni ha. Wo ne no wɔ ba anaa kunu no no? Wonim sɛ ɔne ne amaleɛ na ɛteɛ? Anaa ɔware o? Dabi ma. Oh okay. Ɛna ɔsɛ ɔmo Because introduction bi a na bra ne nim sɛ ɔne no wɔ ba na me kunu no no a because na bra yi wɔ ne yere mu yɛ sɛ. Maame mekyerɛ mu kyerɛ no. Ɛma ne bi pɛ asɛm a mɛmɛn. Maame mekyerɛ mu kyerɛ no sɛ me ba wɔ no hɔ nti nka mebɛhwɛ wɔn. Na ɔsɛ ɔmo deɛ ɔmo atu ha o. Ɔmo nte ha bio. Ɛna mo sɛ oh me ba wɔ no hɔ ɔbɛdii sala. Nti emu hɔ na mekaa bla no sɛ wɔn deɛ wɔntumi nyɛ ho hwee na mebaa fie. Nti mebaa na mekɔpɛɛ WhatsApp phone wei bi na mede frɛɛ no. Mefrɛ no na ɛkɔɔ ɛna mesɛ na wowɔ he? Na ɔse watu kwan o. Na mesɛ ah na watu kwan na womfrɛ me nka nkyerɛ me na Gani wɔ he? Na ɔse ɔde no akɔma ne nana ɛne ne maame nua wɔ Sirim. Na ɔn sɛ ɔnni ahoɔden nti ɔkɔ akɔpɛ aduro ayɛ. Ahoɔden na wɔnni? Mampakyɛw Gani o. Wɔyɛ suro ɛna wɔnyɛ hye suro. Wɔyɛ dɛ. Mampakyɛw ne ho nyɛ den. Ne ho nyɛ den sɛ. Ne ho onyunu. Ne nkora bere no ɔyare. Ɔyɛ dɛn yare? Mampakyɛw me wo no foforɔ no na wɔntumi nsu na wɔn sɛ wɔn de mpa ne wurawura gya na nti yɛbaa fie na ahoɔden ni hɔ. Ɛna wɔn maa yɛkɔ baabi na wɔn maa ne duro nti afei de na wayɛ fit nti ne kasa no wɔn sɛ na biribi san ne kɛtɛrɛma na ase yɛn ho. Nti mewɔ maame hɔ na maame bi boaa me na ɔde braid ɛyɛɛ nti afei de ɔkasa na ɔte. Ahoma na ɛsan aseɛ no na nteeɛ. Na nteeɛ. Okay. Me nso mewo na mewɔ mo hɔ nti me maame anhu biribiara wɔ me ho ɔmo ara na nam na ɔmo te. Nti mampa kyɛw meyɛɛ no na mefrɛ no ɛna mesɛ okay menni hwee ka na srɛ mu hɔ a ɔkɔduru deɛ da bɛn na ade gani bɛba. Na ɔno na kyerɛ sɛ wammɔ amanneɛ sɛ ɔde ne kɔ. Mampa kyɛw ɔkɔduru hɔ wie na mefrɛ me. Na ɛno koraa sɛ wo na wofrɛ no ansa. Ah wɔn koraa deɛ wanka ankyerɛ me sɛ ɔtu kwan. Okay. Nti na mennim ho hwee. Nti phone no na. Na ne yere ne ne mma nso ɔde wɔn kɔɔ srem. Ne obiara ni wɔn wɔ Ghana wɔn wɔ Asoase hɔ. Ne yere ne mma no wɔ Asoase. Ba wɔn atu deɛ me me na mede gani kɔ no. Ɛna wɔde wo wo ba no kɔ srem. Ɛkɔ srem. Okay. Pakyɛ wɔn abusuafoɔ nyinaa nso wɔ Tepa. Ɛna mebɛka kyerɛ me papa nti mebɛka kyerɛ me papa mo sɛ mobɛba hɔ. Ɛna ɔne m'akumaa baako baa hɔ maame koraa mefiri Gyakyea kɔɔ me papa mo hɔ wɔ Saburo no mu. Yɛfrɛ baabi camp. Yɛkɔ wɔn ba wɔn anyɛ asɛm biara anka. Wɔn sɛ wɔn rekɔ aba. Me papa kae sɛ baabi a akwadaa no kɔ biara wɔn mfa no mmra na akwadaa no mo anyɛ ɔbaa no ho adeɛ. Mo de no bɛkɔ koraa sɛ mo ayɛ tena ase ansa na mo de no akɔ. Ɛna mampakyɛ me ba me Gyaakye na me papa nso wɔn kɔɔyɛ. Yɛhwɛ wɔn anim wɔn anka ho biribiara. Nti me bae na mefrɛɛ bɛrima no. Na ɔsɛ Afia, nya aboterɛ na mɛba, meba a 3 years mede gani wo bɛba. Wo deɛ ma ɔmo nhwɛ no yareɛ na mesɛ oh me deɛ menni problem wo ba a fa no bra. Na adɛn na woammisa baabi a ɔwɔ na woankɔhwɛ no? Kyerɛ sɛ wo ba no ho hia wo anaa? Wo yam hyehye wo? Wɔkaa saa no na agya me nso sɛ akwadaa no wɔ problem nti me nso me se. Problem a, meka sɛ ɔkɔ sukuu. Problem a agye nsam. Daabi. Na wo ba wɔ problem a, ɛnyɛ wo na wowɔ better position sɛ wobɛhwɛ wo ba no? Wɔanka ankyerɛ me nti maa mentumi nka hwee sɛ mɛkɔ akɔgye akwadaa no. Na wonkɔhwɛ no? Ɔka kyerɛ me sɛ mɛba hɔ a, ɔbɛkyerɛ me deɛ ɔwɔ. Na maame no a Ganiu ne no te no, wofrɛ no a, ada a ɔpɛ no wafa. Ɛtɔ da bi koraa wobɛtumi afrɛ no saa ara ɔmfa. Ɛwɔ nea wateɛ. Enti maa asɛ me ankasa no, ɛyɛ saa na mesuro wɔn. Wokɔfrɛ mefrɛ boy no. Wosuro no wo ne no ada dan mu wanye mo wawo afei na asuro no. Ma m'ase koraa se medidi n'atam. Meka yɛn sɛ baabi a mode Ganiw kɔ no baabi a me nso mɛkɔ a mode Ganiw bɛbrɛ me biara me nso mɛkɔ. Ɛfiri ɔmaame no koraa ne me nkasa tu nansa yi ara na mefrɛ no ɔse nti na mese mede bɛda mo. So wo ba no wo ne no akasa phone so da? Mampa kyan nansi wɔn di sala no. Me nua baako wɔkɔ university wɔ Tamale hɔ na menim baabi korɔ pɔte. Na ɔse sister wɔn di. Na ɛsɛ wɔwɔ Tamale. Okay. Nti mɛkɔ akɔhwɛ Ganiw na mabɛduru ha deɛ mɛkɔ hɔ. Ne din ne de sɛn? Ganiw. Ganiw. Na mese yoo mate. Nti ɛneɛ video call duru hɔ a na maase no nso Hafiz ne maame no akɔ Tamale hɔ. Baako no deɛ yɛfrɛ no frɛ no frɛ no wamfa call no. Nti mefrɛɛ Hafiz na ɔse Afia me maame. Hafiz no yɛ hwan a? Bɛrima no. Oh okay. Ganiw papa. Ɔmo yɛ Dagban ɛɛ eh, Dagoma Dagbanifo. Ɛnti nso ɔmo den no mm. Arab din paa. Ɔmo deɛ ɔmo yɛ Akrakyefoɔ ne ɛyi Nurabafoɔ. Mama kyerɛ na Hafiz sɛ na ɛfrɛ ma na ma wɔ siri. Ɔno kyerɛ sɛ wo ne aberanteɛ no sila mo yɛ fine. Oh problem bi ani yɛ ntɛm. Na na wanwa no. Maa no deɛ nsɛm bebree sɛ wɔn na ɛwale nyɛ me na mewale. Ɛbɛn sɛ wɔn ware maa no wɔn deɛ. Aha yɛ kwan ho agye foozi ɛna abuburoga. Maa mpakyɛw. Mpakyɛw wafra Hafiz no. Kasa. Maa mpakyɛw ɛna meyɛɛ. Wo brada no frɛ. Brada no frɛ. Ti ɔfrɛ wase no. Mede maase no ba no ma no no ɔma no direction. Ti mewɔ hɔ na sister maduru hɔ. Oh okay that's fine. Ɛna wɔfrɛ me ɛna video me ne Ganiw. Maa mebusa Ganiw asɛm a na ogyina so. No ara sɛ wɔ tolii. Ebi a dabi bi a na environment no nyɛ conducive. Ebi a wɔn gyina ne nkyɛn. Sɛ pressure bi wɔ hɔ a yɛde ma ɔntumi nkasa. Nti bi a na wɔyɛ na ɔsɛ neɛ ɔkɔ ɔbɛma no akɔgya no. Ɛna ɔkɔgyaa no kwan. Obisa dɛn na obisa na wamfi? Mebisa sɛ te sɛ ɛna mesɛ mefrɛ wo koraa ma barka sala sɛ deɛ na Balika de sala adɛn na sɛ wo sɛ yɛ brenya nsa Balika de sala kanam ti Balika de sala Balika de sala Balika de obi a wada pepeni bɛma ho anyinsɛn awo wo sɛ dɛ Balika kagye tia Balika kagye tia Balika de sala Balika de sala wo yo nti na yɛn awawe wo nte gbɛn. Maba kyɛw ɛna. Ti wobisa sɛ wɔte ne ho te sɛ wankasa. Ɛna ɔsɛ ɛyɛ. Wɔte twi no. Ɔsɛ ɛyɛ. Mm. Baakasa no so ɔte. Ɔsɛ ɛyɛ. Eti. Okay. Still na gani ogyina so na me yɛyɛ video call si a ne nua mo nso ɛwɔ hɔ na yɛn nyinaa yɛayɛ sei na yɛhwɛ still ɔnhu obiara na me dɛ meka te no. Nti me nua no kɔgyaa no no. Hafiz wɔ line no so. Ti eh, yɛfa ne sɛ since then wo wo okay mo ano nsi na me ne Hafiz nkasa. Wo brother ne kɔ kɔgya no ɔka sɛ. No, me ɔka yɛn sɛ meka yɛn sɛ na mekɔ sɛnde sika ama no ɔde apɛ mɔto bi ama no na asɛ mehu no koraa no asɛ me werɛ aho de wa m'ani si ayɛ te bɔɔ no ɛna meyɛ me sɛnde sika maa no nti. Na na wayɛ fine. Me meka sɛ me ne ne kasa de m'ani agye na me ba no condition no ɛnyɛ me fɛ. Oh. Nti me sɛnde sika maa no na ɔkɔgyaa no kɔn ne akwadaa ketewa ba na me sɛ ɛna ɛtwa no na fa ne sɛnde me na me nua no twa no ɔde ne sɛnde me. Wohu yɛ w'ani gye anaa w'ani angye? Mehu yɛ deɛ m'ani angye. Hmm. M'ani angye. Hmm. Hello Hafiz. Hello. Alika de Sala. Barka kade. Ah, wo ho te sɛn? Ɛpakyɛ yɛ na wo so ɛ? Nyame adom. Yɛfrɛ me Agye Afauzia. Nyame ase. Oh, okay. Okay. Mpakyɛ na wowɔ he sesei? Mpakyɛ mo US sisi a. Oh, okay. US fine. Mo Atlanta, Georgia. Oh, Atlanta, Georgia. Okay. Ɛne waforo soro hɔ. Mm. Na yɛ yɛndi nkɔmmɔ kakra. Eyi mpakyɛ wo ne awuraba yɛfrɛ no Suzy Donkor, wo ne ne wɔ baa? Mpakyɛ ae. Akwadaa no wɛn? Mpakyɛ wɔ Tamale sisi a. Na ɔse wode no rekɔ woanka nkyerɛ no? Hmm. Ma no amaneɛ sɛ wɔne wo te fine paa but wokaa sɛ akwadaa no mmɛdi sala 3 years ago and akwadaa no nso so asɛ wɔyɛ SS wɔyɛ sickle cell ɔwɔ sickle cell but wode no rekɔ no woanka nkyerɛ nti yɛbie sukuu ɔbaa fie no na wonni fie hɔ wo ne wo yere ne wo mma nyinaa moatu fie hɔ ɛyɛ nokorɛ saa? Oh, mepakyɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ meyɛ Kumase na ɛwɔ mu a na mama akwadaa no aba bɛdi akwama wɔ me hɔnom ɛna me ne no ɛreka sɛ sɛdeɛ baabi akwadaa no wɔ no ɔwɔ akuraase na mɛpɛ sɛ ɔbɛtena me kyɛ na mehwɛ no wɔ sukuu na mede no to sukuu ɛyɛ ɛkɔ ɛwɔ anim sen ɛkɔ n'ase hɔnom no ana ɔsi yɛ ɔwate nti mewɔ yɛ me nua ketewa baako yɛ last born ɔwɔ me hɔ a ɔkɔ sukuu wɔ me hɔ me na mehwɛ no. Ɛti wo ka sɛ wate no na me se uh, ma akwadaa no mmra mɛdi holidays wɔ me hɔ. Ɛti akwadaa no bɛdi holidays wɔ me nti mehwɛ akwadaa no ne sɛdeɛ ɛɛ n'asetena mu titeɛ a wɔnyina duru sɛ adwareɛ wɔnim adwareɛ wɔntumi twitwi ne se koraa adeɛ kye a ɔbɛda saa ana mefɛ obisa sɛ na ɛdeɛ tete na wɔde ma akwadaa no a ne ne se twitwie koraa wɔnim twitwi wɔse ɔno deɛ saa na ɔteɛ ɔkasa kyerɛ no a sɛ ɔnyɛ adeɛ a na wɔsu Na mese, ah, akwadaa no, wogya na wogya n'apɛdeɛ ma na ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ gyimigyimi o. Ɛti me ne wo anka anka nkɔ akyire na mese, okay, sisi ano, ɔba ɔbɛtena me nkyɛn. Ɛna ɔse, ɔwate. Ɛti ɔbɛtena me nkyɛn no na ɛwɔ mu a na akwantuo ba mu. Ɛna meyɛ sɛ deɛ memma no mma mbɛtena wo kyɛn wɔ akura no ase obi mu. Ɛti mede no bɛkɔ Tamale na wakɔ akɔtena hɔ na yɛapɛ private school bi na de ama no. Deɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ n'adwene si wɔ fam ne wanyini, baabi a wanyini aduru n'adwene wɔ fam, wɔyɛ ne bibia sɛ akwadaa. Na mede ne kɔ na sɛ ɛɛ wɔhwɛ na sɛ sɛ bi a yadeɛ na ɔyare na sɛ bi a wɔpɛ bibiduro bi na wɔde akyikyi na na wɔahwɛ. Eti no mede ne kɔmaa me nana wɔ Tamale. Mepakyɛw, ɛyi wo ne awuraba yi na ɛwooyɛ? Wo ne no kasaeɛ ansa na wɔde akwadaa no reba? Na aba sɛ akwantu akwantu onya one day American now to get American visa koraa wɔ sɛ obuku appointment and wobɛkɔ up and down ansa na yɛ mail o sɛ wobɛkɔ akɔgye o ɛnyɛ one day but wonyaeɛ no a wokɔ no a na woammɔ no amanneɛ na de akwadaa no kɔ Tamale and wo sɛ ɔte akuraase so ɔte akuraase na wopɛ sɛ ɔba kurom a sɛ nyɛ Tamale na wo sɛ ɔde no kɔ. Wo wo yere ne wo mma no wode wɔn kɔ bi anaa wogya wɔn wɔ Kumasi? Mepakyɛw menwareeɛ. Mpakyɛw se? Menwareeɛ na menni ba apart from ɔno menni ɔba biara me ne ɔbaa menwareeɛ. Na nyɛ wo ne ɔbaa na na ɛte fie hɔ? Mepakyɛw dabi me nkoa na mete. Ok na ɛneɛ adɛn na wamma amma sɛ bi a ɔbɛtu afiri akurase no a woka no these days wohu sɛ kura yɛnhyɛ da nni akurase yɛwɔ kuro nketewa so ɔbɛtu afiri hɔ abɛtena Kumasi na because akwadaa wɔ that condition no wɔhia special care yɛwɔ special schools yɛ a ebi wowɔ wɔ kurom bebree na wo se yɛmfa no nkɔ na sɛ aduro na yɛde bɛde no akɔma wo nana. Ababaawa koraa ntumi ne nantena na aberewa na ɔbɛtumi atreni no. Ah, me nana no, ɛnyɛ sɛ me nana ɛna ɛbɛ ɛtete no akɔda no because me nana ofie na ɔwɔ mu no ɔno kɔ ɔyɛ aborɔ kyerɛ sɛn sɛ ɔtumi nhwɛ akɔda no. Me wɔ fam wɔ hɔ na me me maame kuma so wɔ hɔ nom a me maame kuma na ɛtɛki control wɔ biribi ahwɛ akɔda no. Akɔda no ɔnyɛ sɛ deɛ ɔyɛ sickle cell sɛ ɔntumi nyɛ biribi anaasɛ ɔntumi nyɛ hwee anaasɛ biribi asa like ɔkɔ sukuu no ɔma biribiara nkyerɛ sɛ bi a ɔyɛ sickle cell but ayɛ sɛ ayɛwo no no mefa no sɛ ne kasa mu no biribi na ɔsua no biribi biribi hyɛ ne tɛkrɛma ase na me maame mmɔden kɔ hospital no kɔtwa ɛsi ɔmo akɔtwa ɔbɛda ne mu ɛti ɛna ama na sɛ ne kasa ase nso obiara tɛkrɛma ahoma bi sa hɔ ɛno na ɛtumi ma wotumi pagya wo tɛkrɛma na ne deɛ ne ntee nti no asɛ nɛɛsefoɔ ehu ne ntɛm ɔmo hu yɛn nka ɔmo te no hospital hɔ ɔyɛ nneɛma bi asɛ n'adwene mu hyɛ da nyɛ clear ɔmfa nneɛma ntɛm so ɛnyɛ obi a ɔyɛ ase bi a ɔyɛ ɔyɛ sickle anaasɛ bi a ɔwɔ special yare bi a ɔyɛ doctor diagnose ne sɛ ɔyare sɛ maame no de no akɔ hospital ama ɔwɔ saa yare no deɛ ɔnka ho asɛm bia nkyerɛ me maame nso menhu yadeɛ biara saa wɔ ne ho sɛ ɔyare biribi saa. Ɛba baabi a sisi a baabi a ya yate no afiri sɛ ahyɛseɛ training na ɔde maa no no ɔtetee no maa ɔno no ho na wote no sisi a na ade no ma obi a ɛbɛ affect akwadaa no physically ɛbɛ affect no mentally academically ɛbɛ affect no because ɔno awuraba no training ɔde maa ne ba no sisi a baabi a waduro no asɛ wodua dua no dua no akyea ɔntumi ntene dua no prɛko pɛ. Nea ɛteɛ bi apɔ wo nti no wode no kɔɔ hɔ away from maame no ɛno nso wohu sɛ psychologically ɛwɔ effect wɔ akwadaa no so. Akwadaa no sɛdeɛ wɔka sɛ ɔkyerɛ sɛ akwadaa no akwadaa no wanyini akwadaa no wanya bɛ ɔkɔ bɛyɛ 15 years asesɛ. Nyɛ 15 years but wotinti ne mfiri ne fa wo ankasa wo nia ɛna wɔn a wone wode wɔn akɔma wɔn nyinaa even though ɔyɛ w'abusuafoɔ ba wo nko a wonni say wɔ akwadaa no mu. Because yɛhwɛ ɛyi yɛn Islam koraa amammerɛ mu a wanhyɛ da anyɛ awuraba yi ho adeɛ nti no wonhyɛ da nni tumi pii wɔ akwadaa no so. So ɔte aseɛ sɛ wobɛgye no afiri ne nsam wode no akɔma w'abusuafo wokɔ US na akwadaa no ɛte hɔ ne maame nnya access to ɔfrɛ the last time sɛ last time yɛ ɔfrɛ akwadaa yi akwadaa no antumi ammeki sentence biara ma awuraba no yam hyehye no kwan bɛn so na ɔno nso so bɛtumi ama ne ba no atumi aba ne nkyɛn holidays na ɔbɛsan akɔ back a na ɔkɔ. Mannye akwadaa no amfi ne nsam sɛ bi a ɛɛ megye no afi ne nsam sɛ memma no nkɔ ne hɔ biom anaasɛ biribi saa. Na sɛ ɛbɛyɛ nnɛ no bɛyɛ 2 weeks na ɔfrɛɛ me ɛna ɔse akwadaa no wo ne no kasa a n'anim nte. Ɛna mese oh. Na wo ne mpɛ dɔ sɛ na na sɛ okay. Sɛ wohwɛ na sɛ wopɛ sɛ okohu akwadaa no a, obi asiri kwan wobɛtumi akɔ na wokɔhwɛ baabi akwadaa no wɔ wo no no sɛ wohwɛ na sɛ n'asetena mu yie a wobɛtumi ne ma kasa n'asetena mu nyɛ yie sɛ wobɛtumi ne ma kasa. Wate aseɛ? Nti me ne no kasakasa no ara na ɔka tefoɔ no. Mesrɛ na wamfa. Ɛna mebisa sɛ wopɛ sɛ wopɛ sɛ wopɛ sɛ mede akwadaa no ma wo anaa? Ɛna ɔsɛ ae mefa akwadaa no mmerɛ wo. Na mese o mate. Ɛfiri hɔ wamfrɛ me bio mefrɛ wo wamfa. Wakate me. Ɔmo ɔmo ɔkɔɔ Ɛne hɔ sɛ ɔde no aba. ɔmo se ɛɛm Because nsakrae aba n'abrabɔ mu. Ne yɛ no nsakrae nsakrae aba aba mu. n'abrabɔ mu no na ɔno me mentumi nhu deɛ nti a ɔka sɛ nsakrae aba n'abrabɔ mu no ɛno no kyerɛ sɛ ɔno Me akwadaa na no ɔyare mebisa wo sɛ, anaasɛ wode no kɔmaa wo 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 maame nua no ne wo nana no, nsesaeɛ aba n'abrabɔ mu? Ɛɛ, ɛsɛ sɛ abena abrabɔ mu kyerɛ sɛ sɛ ɔkɔ sukuu kama, wɔyɛ biribiara kama, ɔnyare bi a ɔnyare ɔyɛ akwadaa bi a ɔyare da hɔ, ɔbɔ bɔɔl, ɔkɔ ɔyɛ biribiara. Me nua na me ɛfɛn sɛ yɛ last born a ɔwɔ ɔkɔ sukuu, da bi a ɔne ne kɔ na ɔwɔ sisi a me ne ɔkasa yi, ɔne ne na yɛ biribiara, wɔn yɛ age mate. Ɔho, ɛna ɔno kɔ ɔba na ɔwɔ Kumase no, ɔna ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔtena ase na ɔne ɔne no, ɔbɛba sɛ ɔne na na nyini yɛ. Akwadaa no na ɛka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔne no tena. Ɛna me sɛ okay, ɛnyɛ problem. Ɔkye Mene wo maame me me bɛkasa. Me nua no wɔ Kumasi kɔ me sukuu. ɛyi ɛyi wo brother sɛ ɔwɔ Kumasi kɔ sukuu ɔno ɔnte Tamale ɔwɔ ɔwɔ Kumasi kɔ sukuu anaa mboa. Ɔwɔ Tamale. Ɔwɔ Tamale dabɛn. Mpakyɛw sɛ ɔwɔ Tamale sɛsɛ a mene ɔkasa yi. Ɔkɔ dii sala anaasɛ ɔhɔ na ɔteɛ sɛsɛi. Ɔwɔ hɔ na ɔteɛ sɛsɛi. Since dabɛn. Oh this year yi ara na mema no kɔɔ hɔ nom. This year na ama no kɔɔ ba ketewa no akɔtena hɔ 3 years this year na Ɔno ɔmaa no dabi kɔɔ hɔ ɔno no ɔno no ɛm ɔnyɛ yɛfrɛ no sɛ ketewa maame no ɔno te no ase me ba no anyini ɛɛ se no wanhyɛ ɔno da nyɛ ketewa me ba no anka wanyini sɛ se no. wode ne wote no de no akɔ Abusuafo. so ho Mepa kyɛw sɛ. and ɛyɛ saa no a wɔtetee so mmara kwan so no sɛ once a wote ase maame no te ase ɛnde third person bi bɛba mu a ɔbɛte mo ba a ɛgye sɛ agreement ba mu ba wontumi mfa wo pɛ na wonka sɛ wode no ɛkɔ wo wo nkurɔfoɔ hɔ Na ɔno fi ha kɔ Tamale, ɔnni sika a ɔde bɛtua lɔre fare a, nyɛ adeɛ a ɔbɛtumi, ɛnte sɛ Kegyetia, Amakom, Kegyetia Asawase, te sɛ kane no a ɔwɔ Asawase no. Ɛkwan wa, ɔkɔ na adeɛ sa a, ɔntumi nsan, gye sɛ ɔpɛ baabi da. And wɔn a wɔwɔ ne hɔ no, ɔnnim wɔn, officially womfa obiara nkyerɛɛ no. So ɔbɛyɛ dɛn anya access to ɔno ara ne ba no? Wo maame a ɔnim no nso so no, wo maame deɛ nka ɔwɔ, ɔwɔ Tɛpa ha yi, Atɛpa deɛ, nka ɔbɛtumi akɔ. Na ɔbɛsan koraa a wasan aba. Wo maame a ɔnni no so, akwadaa yi nni ne hɔ. Sɛ ɔnya wo maame na ɛkɔpuee Tamale hɔ na ɔde ne phone kyerɛɛ sɛ merekɔ hɔ momfrɛ a, nka wɔkɔeɛ nyinaa ɔntumi ne no nkasaa da. Which is not, wo a wote America, wonim sɛ America nkwadaa, nkraman ne mmoa na aban no n'ani ku wɔn ho paa. So wo ne obi awo na wagye ba no na ade no akɔma ɛyi wo abusuafoɔ which is not proper. Mepakyɛw tie. Tie me ma deɛ ɛyɛ ne sɛ sɛ akwadaa no mede no ɛkɔɛ no na wo se ah mede no akɔ na manka nkyerɛ wo okay ɛna ɛɛ woka kyerɛ wo fada ɛna me me fada me maame ba makura no ase ɛne mpanyinfoɔ yi ba makura ase na mbɔtena ase na yɛka asɛm no ɛna yɛaka sɛ biribiara to atwa biribiara to atwa no almost bɛyɛ sɛ ah 3 years ni. Ɛdeɛ na ɛsesa ɛdeɛ na ɛbaeɛ a because Beginning no wo se wo de ayɛde akwadaa no akɔ wante aseɛ wokɔ ka kyerɛ wo papa ɛna wo papa ɛfrɛ me maame na wɔn tena ase mpanyinfoɔ na wɔn kɔ akura soɔ ɛna wɔn kɔ tena ase na wɔn ka asɛm no Kaa ne sɛn? ɛna biribiara so atwa. Maame nti wɔn kaa ne sɛn? Tena ase na wɔn kaa ne sɛn? Ɛsɛ wo wɔn wɔn se ɛɛ ma bɛfa akwadaa no manka nkyerɛ wo ɛɛ mankyerɛ manka nkyerɛ sɛ mede akwadaa no kɔ Tamale nti no aa wɔn deɛ wɔn ti aseɛ ɛna wɔka kyerɛ wo fada ɛna wo fada na wɔfrɛ me maame. Ɛna wɔn kɔtena ase na biribiara koto ɛto kotwa sɛ akɔtena kotwa yɛ. Ɔmo no na mpɛ sɛ ɔmo tena ase no ɔmo ka asɛn because wɔn ankasa sisi a beebi a waduro no ɛ system na ɛwɔ America no system na na ɛwɛke system na ɛna mo de yɛ adwuma ɛna wofiri Ghana kɔduru wo na ayɛ president ba wo na ayɛ ɛyi hwan hwan ba system na ɛwɔ America no ɛno na ade bɛyɛ adwuma ɔmo kɔtena ase no ɔmo ka ma ne kɔsii sɛn about akwadaa no. Ɔmo ka ma no kosii sɛ akwadaa no ɔbɛtena me ɔbɛtena Tamale hɔ na wakɔ sukuu because sɛ ɔmo anka ama no ankosi a nka akwadaa no almost bɛyɛ 3 years ni nka akwadaa no nka ɔni hɔ. Woka sɛ ɔmpene a sɛ akwadaa no ɔma no ntena hɔ nom a nka akwadaa no nka mede no ma wo. Ti o, Woka nyɛ sɛ mebisa ɔmpene sɛ o, but akwadaa no kɔɛ 3 years ni ɔmmehu ɔmmaa da. Wo ɔkɔ sukuu na fine, mepa kyɛw sɛdeɛ o. ɔwɔ ne hɔ a wose ayɛ a wɔmmra na wɔmmɛdi sala na wama no aba na wa yɛma kwan a na waba wɔ hɔ no, nka saa na ɛwɔ sɛ wɔyɛ no na at least wanya Ɛno na motherly love mepa ama ne kyɛw maame tie nso so. ɛno na ɛno na ɛno na wopɛ sɛ bi a akwadaa no ɔba wo kyɛ bɛdi akwama ne nneɛma nneɛma bi saa That's na it, that's it, ɔnkaa wote sɛ woka wɔgye saa no, kyerɛ me a ne ba no no. ɛno no woka So sɛ the fact akwadaa sɛ no ɛyɛ ɛno no ɔno woka nso sɛ ba no, akwadaa no ɔyare sɛ a wo ɛno yɛ koraa wonni different hɔ sɛ na woka sɛ watena wo akwadaa no nkyɛn, ɔma wo nkyɛn. wode no akɔma wo nkurɔfoɔ. Nti no ɔ ɔwɔ right sɛ yɛma kwan a akwadaa no ba ɔno so hɔ, yɛbue sukuu a na wama no kɔ, na Me biribi na ɔbɛtɔ a na me ɔde ama no, me na ɔno nso ahunu sɛ ne maame nso pɛ n'asɛm. ne sɛsi ano. Wo no wo wo ka sɛ sisi ano akwadaa no ɔpɛ sɛ akwadaa no ba ɔkyɛn na ɔkɔ ba yɛma kɔ akɔ ba nkyɛn na ɔkɔ ba a sisi a wosan kasa akwadaa no ɔyare no ɛdeɛ ti na ɔsɛ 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 ɔbɛkasa akwadaa no ɔyare akwadaa no sɛ Wanka ɔyare. sɛ ɔyare o. Ɔse mo woo no no na ɔntumi nsu eh, ne tɛkyerɛma no eh, na ahoma no nteeɛ ɛna mode no kɔɔ hospital nti ayɛ a na ama no ayɛ timid, ama no ayɛ slow, ne nneɛma yɛ no Maa yɛ mepakyɛw slow. o me Ɔnkaa sɛ mepakyɛw ɔyare. ah mepakyɛw ah sisi ano sisi ano ɔno no si deɛ nti ɛ ɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɛdeɛ na meyɛ fa akwadaa no ɔyɛ fa meyɛ fa akwadaa no Akwadaa no ɛdeɛ ne nti ba na no no ɔ ɔna ɛwoo no, ɔna ɛnyem no woo no. mepakyɛw se Ɔ akwadaa no ne ba no no, aha Susanna ne ba ne akwadaa no, mepakyɛw ahen wo ne na ɛwoo no. mhm Mpakyɛw wo wo no mo wɔ fam. Wo ne wo ne Suzy na ɛwoo no. mepakyɛw ahen me ne na ɛwoo no. Ahaa, wo ne Suzy na ɛwoo no. Ɛɛ wa wa wo de no akɔma wo w'abusuafoɔ, wɔte wɔn nkyɛn 3 years, ɔmmaa ne hɔ da. Ɛno na ɔse sɛ akwadaa no kɔ sukuu a fine, but yɛma kwan a, ma ɔmmra ɔno no so hɔ na ɔno nso hunu sɛ aane, me ba no baeɛ, masi ne nneɛma, mayɛ aduane ama no adi, ɔrekɔ, metɔ tissue baako pɛ hyɛ ne bag mu. Ɔduru a ɔbɛhunu sɛ aane, Mepakyɛw me nso me maame ɛno na wɔ ɛno hɔ na a na wapɛ wafa sisi phone na anaasɛ nea deɛ wɔne no nti a teɛ no ɔsoma no wafrɛ asi ne so na watumi ne ne ba adi nkɔmmɔ na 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 n'awodeɛ sini ne nsono sin no a ate no na n'akoma atɔ ne yam. Ne problem ara no no. Alright. Sɛ ɛno na ɛyɛ problem deɛ ɛno ɛnyɛ problem ma me because afɔ sɛ akwadaa no ɔma kwan na ɔbɛtena ne nkyɛn a fine. Ah, ɛnyɛ problem bia wei no nyɛ problem a wɔ sɛ wɔde ba radio station na ɛba bɛfrɛ na ɛka ho asɛm. Ɔbɛtumi afrɛ me ne maka ho asɛm. Bɛto kɔfo kɔ sɛ akwadaa no ɔyɛ ade, akwadaa no ɔte ne ka n'anim nyɛ sei, n'anim nyɛ sei. Nase a nase a ɔne wo brother kɔ hɔ na ne brother kɔ hɔ ne ne kɔkasaeɛ. Ɔkɔ akwadaa no wada. Wada na yɛnyane no na wo ne ne kasaeɛ. Nti mesrɛ wo eh, you may think sɛ oh, hɔ deɛ ɔmo bɛma no ayɛ tire ne adadeɛ but let me tell you something um, sɛ wowɔ amanɔne na wo ba wɔ abusuafoɔ hɔ a yɛpampa no yɛnka no asɛm because wo ba no ɔyɛ project wo ba no yɛ project paa nti no yɛnka no asɛm because woka no asɛm na wote sɛsi a sika no ɛmma dollars no ɛmma wo sɛ mo sika so yɛnane a yɛ na ɛmu odu nti woanhwɛ ni a wobɛfiri frying pan mu atɔ agya mu nti ɛbɛba sɛ wo wo ba no sɛ wopɛ sɛ ɔde ne kɔ na ɔkɔ college wɔ hɔ sɛ wopɛ sɛ ɔwie SS wɔ ha ansa na ade no akɔ a afei wo ba bɛduru hɔ no ɔbɛbrɛ ansa na wafiti in at least wakɔ wakɔ US 3 years nti no wotumi ɛkekakeka nneɛma sim wohu sɛnea nkwadaa no asetena mu siti hɔ sɛ wɔn anya ahyɛseɛ fapem no yie ɛwɔ Ghana no yɛde wɔn kɔ a ɔhu sɛdeɛ wɔn si struggle ansa na wɔn afiti in ɔnyɛ nkora no wakɔ join Wei gang nyina ka wo megyina megyina nti no kɔ pɔn mɛnka sɛ ɔkɔ hɔ no ade private no school kɔ hɔ. no ɛhɔ no ɛyɛ asomdwoeɛ kyɛn ne maame no ma ɔmo Ɔde ase mmienu wei nyina nyinaa mmerɛ mu na imbalance na akwadaa no ntumi nyini sɛdeɛ wosi pɛ no why. Ah, mepakyɛ waka ama te sɛ ɔpɛ sɛ akwadaa no ba wɔ hɔ na sɛ ɔba no ɔma kwan na ɔba no hɔ no ɛno ɛnyɛ problem sɛ wode ba bɛtena sɛ bɛtena baabi radio station so no anaa afɛ ɛno nyɛ nyɛ case a wɔsɛ kɔde ba hɔ. Oh, ɛ wamfa amma so Ɔte so ase. a nka because nyɛ obia ɔne onim n'asɛm ka. Ɔpapa ɔpapa wɔ hɔ mepakyɛ ɔpapa ɔpapa me ne ne very close ɔpapa me ne ne bia ɔne ne kasa ɔpapa ɔfrɛ me a me ne ne kasa ɔfrɛ me mɛtumi ne ɔpapa akasa ɔpapa wɔ sɛ oh Power line no ma so akwadaa no wɔtie ɔma kwan ma ne ebi mmra a me ma ne mmra na wo yɛne ne America tena wo wo afei na ɔpapa wakɔ hɔ 3 years ebi a na minim hɔ kyɛn mepakyɛ sɛ minim system a ɛwɔ hɔ kyɛn ɛna adwuma wei ma yɛ 28 years na mewɔ mi cases a nkurɔfoɔ a wɔwɔ aburokyire a wɔn mma wɔ Ghana problems a wɔn nya no wɔ nipa bɛyɛ 15 a wɔn mma school fees ne adeɛ wɔn de fa me so for years ɛna metua because wɔn nya akɔ no wɔgye a ɔnfɛ nyɛ nea ɔsɛ sɛ wɔyɛ ma ne ba so wonya koduru aburokyire na ɔde wɔn mma kɔma wɔ abusuafoɔ a that is not the end of the means nti mepa ɔkyɔ wɔde baa ha no ɔmfɛ nkɔ abosomfie anaa ɔmfɛ nyɛ hwee ɛyɛ solution ti ɛna ɔde baayɛ nti mepa ɔkyɔ ɛ mɛma ne ha wo pii American case almost every week manka koraa anya three four nti you are not the first and you will never be the last. Oh, ɛyɛ ne sa ne teɛ. Papa no wɔ line no so nti no yɛ mɛ me ne no nkasa na ɔsɛ woka biribi. Wode frɛ da bi. Mɛ me ne na wo papa wɔ line no so ma me ne no nkasa hello. Maame. Pakyɛ ɔho te sɛn. Ɔba de adawo mama me na wo nso Ne adom mepakyɛ ɛm ɛ aberanteɛ na ɛyi Hafiz ɛda a wo ne ne maame no kɔhyia mo ka ɛkɔsi sɛ wɔ akɔdaa ne ho. Ɛɛ ɛne sɛ sɛ wɔte me kasa ne me kasa ha ɛne sɛ edi kan no sɛdeɛ medi kan kan no edi kan no wɔn bɛde no bɛkɔ esire mu no na menni hɔ na mewɔ me kurom na mewɔ yie nti mɛfia Agya yɛaka hɔ no ma no atwam ɔbaa no koraa a wɔwoo no koraa ɔse wanka nkyerɛ no mese wo ne ne kɔhyia mmerɛ no nti no wo ne no ɔse wɔne waka ma wo wate aseɛ mo ne kɔhyia ne maame no agyinatuo bɛn na motuiɛ wɔ line no so na yɛntoa so wɔ hɔ hunu kwan a yɛbɛfa so anya akwadaa no. Ɔno amu no ne ɔnka ho ti asɛm ne maame Hafiz ne ɔnka ho nti ɛɛ maame no ne ɛyɛ ne ba ɛna bɛrima bi ne baeɛ nti edi kan no na mese deɛ wɔn yɛ mede wɔn bɛkɔ hɔ nom kurom hɔ ayi ayi tɛpa wɔn hene wɔ hɔ mede kɔ akɔto n'anim. Ɛna ɔno baeɛ. Ɛna meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Na deɛ moyɛ yi, sɛ moanyɛ ade, moanyɛ ade, sɛ biribi wɔ hɔ koraa no a, ɛwɔ sɛ moma mehunu sɛ, o, akwadaa no, ebia yɛbɛfa no maba ne yɛatena ase ne yɛaka ho asɛm. Mode no kɔeɛ, mose mokɔmmɔ aduro ama ɔtumi akasa yie. One, mose mode no kɔdi sɛla bɛyɛ 2 weeks a mode no bɛba, moamfa no amma. Enti na m'akwadaa baako koraa wɔ hɔ. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔtie asɛm no nyinaa na mese, o, ɛna ɛte saa deɛ a, sɛ moyɛ yi deɛ a, Hafiz no ara mehia no. Na me koraa na mennim sɛ Hafiz kɔ aburokyire. Wɔn na ɛka kyerɛɛ me sɛ Hafiz atu kwan ansa na mehunu sɛ sɛ ɔnni hɔnom. Enti ɛyɛeɛ na wɔyɛɛ sɛ, Ah, ɛntwa yie, yɛpaw kyɛw. Na me so, Eh, ɛnyɛ ba. Eh, sɛbi o, mpanimfoɔ se nsɛm mu ɔden a, ɛna ɛbu mu. Enti sɛ sɛbi woabɛka wei a, akwadaa no, deɛ mehia ne sɛ sɛbi akwadaa no, mɛhu no, eh, kakra kakra. Ɛna tu, moma me nɔmba a akwadaa no, ɔne no teɛ wɔ Tamale hɔ. Maame, wɔde maa me, ɛkɔ 2 years anaa 3 years. Mefrɛ maame no a wɔmfa. Nna no koraa meka kyerɛɛ Hafiz maame no ammu sɛ maame no yɛfrɛ no a wɔmfa. Na ɔtumi ahu sɛ sɛɛ na wɔwɔ Tamale hɔ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ deɛ ɛkɔ no no nti nyɛ sɛ akɔdaa no sɛbi wɔn di kan bɛfrɛ me ɛna ɛbaa saa. Wɔn wia no kɔɔe ansa na wɔn bɛba me hɔ nom. Wo ne maame no hyiaeɛ no, nea moka kɔsiiɛ ne sɛ wopɛ sɛ akwadaa no wohu no kakra kakra, ɛna maame no a wɔwɔ ne nkyɛn no wopɛ sɛ wonya ne nɔma sɛ ɛyɛ a na wabisa no ase, ɛna wɔn kaa sɛ yɛde nɔma no bɛma wo. Saa agyinasi a agyinatu a motuiɛ no no. Wɔmfa. Mefrɛ no wɔmfa. Ɔde no kɔ bɛɛ 2 years. Two pɛ ɛna wafa. Ok mate. Nti ma me ne Rafid nkasa na eh, Rafis eh? Hafiz. Hafiz. Ma me ne Hafiz nkasa na yɛ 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 yɛnhunu kwan. Ɔno n'asɛm ɛnhyɛ da nyɛ den. Wɔ wɔ baabi a ɔkɔduro no yɛde system na ɛyɛ adwuma. Nti the system no ɔno ate aseɛ. Eh, na ma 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 yɛ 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 na memfa mmerɛ awieɛ. Hello Hafiz. Hello ma. Yeah, salam alaikum. Walaikum salam. Um, me, me ne wase akasa, Suzy papa akasa. Ɔsɛ mo hyiaeɛ no, sɛdeɛ yɛka yi a, wɔkaa sɛ wonya nɔma contact at least wɔbɛtumi ne ne nana no akasa. Afei so ɔma ɔntae ho no. But 2 years ni, ɔfrɛ a saa nɔma no obiara ɛmfa. Suzy so se saa ɔfrɛ a obiara mfa. Te sɛ ɛnyɛ wo maame a wɔkɔɔ Tamale ɛma wo maame ɛkaa sɛ waduru hɔ yɛmfrɛ a nka ɔnte akwadaa yi kɔ ɔnte ne nka da. Ɛno deɛ asɛ Suzy kasa no de na ɔboa. Wɔn akasa a wɔboa. Suzy ɔkasa na ɔboa because ɔkasa ɔde akwadaa no kɔ ɔne ne kasa paa na na ɛdɛ nnora na nsia na mekɔ Tamale bia na ɔboa. Wo deɛ nea ɛbɛsi ne sɛ waa wonim mmerɛ a ɛfa nkwadaa ho. Aburokyire waa wo ba na wonim na wo ba no woyɛ sogyafoɔ bɛgye no afiri wo nsam. Nansen a ɛyi Amerika sogyafoɔ bi a wɔn baa nansen ekuro bi so bɛyɛ one of the regions bɛyɛ ɛyi edwuma wɔ hɔ. Wɔn kɔ hyia akwadaa bi a ne nan da fam, ne ho fi basabasa, but akwadaa no ka borɔfo. Wɔn saa mo borɔfo no a mo sisi so no, akwadaa no ka bi wɔ ado adɛse no so nte borɔfo. Ɛna wɔn frɛ no wɔn camp wɔn bisa ne sɛ adɛn na ɔte borɔfo, ɔno ɔkɔ sukuu wɛn? Ɔsi yan wɔ wɔ America, ɔyɛ American. Na ne papa sɛ ɔyɛ stubborn. I want to punish you na ɔde n'aba. So now I don't get burger, I don't get this, I don't eat, I can't eat this, I want to go back. So ɔho nkwadaa no borɔfo no. Hwaa sogyafoɔ yi ɛfiri American embassy yɛde boy no kɔ o, yɛkɔɔyɛ yɛamfa no ankɔma ne parent sɛ wa wonim kɔhwɛ no wɔbɛba ho the next sogyani a bɛhyia no kwan mu na yɛ saa akwadaa no a wɔn fii sɛ yɛ punish no nti yɛde ne ba Ghana apunish no, wɔn na aban ahwɛ no ama no ayɛ sogyani. Wonim mmara system no mu kurom hɔ sɛdeɛ ɛsi teɛ, so ma kwan na akwadaa no yɛma kwan a ɔmmra ne maame hɔ na mo build relationship no, mother son father relationship, because wɔyɛ yie a ɔyɛ yie ma wo ɛne ɔbaa yi, ɛnyɛ abusua no. Akwadaa no nyɛ akwadaa no yie die nti anka akwadaa no mɛmɛfa no mfiri hɔ no because international school ɔkɔ ɛka mɛbɔ akwadaa no nyɛ ketewa. Ɛka no deɛ wopɛ wo ka wobɛnya, wopɛ wo ka once a wonni Ghana ha a wobɛhunu school fees no mu atwa mu deɛ wopɛ wo ka wobɛnya. Nti Rafis, ma yɛmfa mmara no nyɛ adwuma, nyɛ wo ka a wobɔ, wopɛ wo ka bɛnya. Maame no soso ɛwɔ sɛ wɔn nso so ɛno no nyɛ, ɛno no nyɛ problem. Sɛ ɔpɛ sɛ ohu akwadaa no, yɛma kwan a ɛbɛtumi a organize na akwadaa no wabɛtena. So let's do it now. Yɛwie a yɛhunu ka kyerɛ yɛn mmerɛ a wobɛba. Fa onya korɔ no nɔma fa ma me ma berɛ nkyɛn na ɔfrɛ wo fa ma no na yɛyɛ ne ne nkasa na yɛma no hunu sɛ nea yɛne waka nea akɔsi ni. Mpakyɛw sisi a baabi a waduro no ka kakra bi na waduru heaven, nti mpakyɛw yɛmfa hɔ mmara nyɛ adwuma, why? Mpakyɛw mate. So meda ase paa, meda ase, meda ase paa. Ah, na ɛho hia. We sorted the case, so ne maame na ɛho hia. Ɛde same asɛm na ne papa kan no ana wo maame bɛba abɛka so? Mempɛ sɛ nka akwadaa ne bɛtena. Ma ne mbra, ma ne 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 nkasa na yɛfrɛ ne sɛ ɔm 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 ɔmbra, that's it. Nhyira FM 104.5. Ade kora ma awuraba no ho yɛ machine ma nyɛ wɔn me brɔfo kakra aka mede kɔgye visa. Wo sɛ mekaa ne nyina sese wonim na da mekɔ akɔgye visa, me brɔfo no te kɔ. Dwuma a mede ba bɛdi wɔ kurom hɔ na wabɛhunu. Wɔka sɛ akuraase ma. Me pakyɛ wɔ akuraase wɔ he ɔyɛ dɛn ɛyɛ hwee ɛyɛ hwee ma yɛ yɛ yɛmfa nyɛ adwuma. Ɔne kurom ni ɛ Amerika akwadaa yɛde ne baeɛ wɔka aborɔfo kakra aborɔfo no de ne kɔ yɛfrɛ Amerika embassy hɔ ara na yɛ yɛ yɛde helicopter akɔfa akwadaa yi yɛde ne kɔ Nkran sɛsɛ a yɛde ne kɔ yɛmfa ne mma ne papa yɛmfa ne mma ne maame ɔnhunu obiara biom wohyiahyia Amerika sogyafoɔ no ne polisifoɔ no a saa nkwadaa nkwadaa no na aban hwɛ wɔn ara de wɔn wura sogya because wonni agya wonni na Na wokodu America abɛyɛ sɛ ɛka a mebɔ no international school na nya obi anwo no anka yɛbɔɔ ho ka. Yɛ kɔm la kyo. Adehyema ma megye di yie sɛ yɛbɛtoa so afiri hɔ. Nti no yɛne no bɛkasa. Ne American system no aba nkwadaa no ɛno ara na yɛde yɛ adwuma. Na ne nkwadaa no a wɔnhwɛ wɔn no, na wɔrekɔ akɔhwɛ. Mpakyɛw frɛ Vivian kunu no ma me wae. Na ayi wɔ he? Ataa maame wɔ he? Waba a momma no mmɛtena ase. Vivian kun ɛyi ɛ wo ɔnhwɛ wo ma no ɔne wo wo sɛn? Mmienu. Na mo yɛ dɛn foɔ? Me me yɛ Dagatini ɛna ɔno yɛ Kanjagani. Ɔno yɛ Kanjaga. Ɛna ɔno no Kumasi ha na me bɛ hu no. Wo bɛ hu no Kumasi ɛna sɛ ɛnyɛ hwee yɛn nyinaa yɛ tu bata aba nti nka wo yɛ Dagati ɔyɛ Kanjaga yi deɛ nka mo nyinaa ɛnhyɛ da nkɔ agyi na wanware o. Papa no wɔteetee me dodo nti me ne ɔno Wɔyɛ papa panin anaa? Wɔkyɛn me, wayɛ sɛ nkwadaa no si na ɔwɔ 50, 53 or sixteen. Wowoo ɛyi wo ne ne tenaeɛ no? Ɛyi ne ne fie no. Ne mfie a wanyi? Ba me ne ɔno tenaeɛ no ketewa panyin no sisi wɔ 14 ɛna ketewa no wɔ 12 years ɛna me ne ɔno tenaeɛ. Da sɛsi a na ɔwɔ 53 na na wohyia no na ɔwɔ 53? Mehyia no deɛ na ɔnduru saa. Seesei a na wɔnyi. Wohu sɛ abrabɔ yɛkɔ yɛn anim nti. Nti. Sɛ na sɛ wo so woanya sɛn? Nti a me me wɔ 40, 44. 44 ne 53 deɛ nka ɛnhyɛ da ɛnso biara. Hmm? Papa no ɔte. Mmarima no bebree nenam hɔ kwa. Wɔn yere mo kyɛn wɔn mpanimfoɔ o. Wɔn yere mo kyɛn mo 8 years ne 4 years ne 5 years. Na wo deɛ deɛ sɛ atufoɔ boɔ. Wɔteetee dɛn na wɔde yɛ wo? Wɔteetee me. Odi kan de me kɔtena afigya ase. Wɔde me faa yaw mu saa. Yaw bi te sɛ dɛn? Wɔkɔfaa wɔn kurom ne ɔbaa bi. Asɛm wei a meka ayi Afigyaase hene no, ɔno koraa mpo na ɛtwitwa gyee me kɔɔ mu. Ɛna maame no sɔre gyinaa so bisaa sɛ na mekyerɛkyerɛ na pa maame no gyinaa ne so sɛ wokɔfa obi ba na wopɛ no a, san fa no kɔgya baabi a wofaa no no ɛ, adɛn nti na wopɛ sɛ wonku no? Wɔyɛ adwuma bɛn? Na wɔyɛ ngo. Ngo. Na papa bi faa no firi, na yɛte Oduo, ɛna papa bi faa no firi hɔ na ɔde no kɔɔ ɛhɔnom se ɔnkɔyɛ adwuma. Nti papa no faa ne aban adwuma bi. Ɛna wɔyɛ ngo. Adwuma no na ɛnyɛ ngo na wɔyɛ, na ɛyɛ aban adwuma. Wɔn ɛwɔ hɔ a na ɛba a na papa no abɛfrɛ no na wɔn akɔyɛ. Okay. Nti ɔyɛɛ no ara, me deɛ menhu deɛ papa no yɛɛ no. Wɔde no kɔɔ baabi kɔyɛɛ adwuma na ɔpraeɛ ɛna ɔbaeɛ na papa no se sisi a n'adwuma no te kɔ. Papa no wɔ machine a wɔyam anwa, ngo. Ɛna ɔde no kɔɔ hɔnom nti ɔde no kɔɔ hɔnom na ɔka kyerɛɛ no sɛ wɔnyɛ no kakrakra na yɛnyɛ dɛ yɛmfa ndidi. Adwuma no ba a na ɔde no kɔ. Ɔwɔ hɔnom ara na ɔkɔfaa ne kuromni. Ateetee saa ara na mede asɛm no kɔɔ ɛhɔ kuro no mu ɔhene no hɔ. Ɛna papa maame no bisaa me na mekyerɛkyerɛ asɛm no mu na wɔn se wɔnyɛ Ɔhemaa hɔ anaa ɔhene hɔ? Ɔhemaa hɔ. Ɛna maame no sɔre gyina m'akyi saa na maame no akasa pɛɛ kaa ɛna ɔse me busuafoɔ ɛna me frɛ ɔmo baeɛ ɛna maame no de asɛm to ɔmo anim na ɔse me nsan bra m'akyi ɛna saa tɛm no na akwadaa no baako na ekuta me na me baeɛ na mebɛtena ɔhene no ka kyerɛ me sɛ ma me O data no awo baako pɛ? Na ma awo baako. Na nka baako koraa deɛ nka ɛbɛtem ka ɛyɛ ɛna asan akɔwo bio. Nti me baeɛ na maame no se sɛ wamba a ma me fii no ɔba so na ɔsan bɛpa atwɛw a Ma me nsan nkɔwo baabi foforɔ, yɛnsan ntena. Ayoo. Nti wɔbaeɛ na mese me ne ɔno ntena bio, medi agorɔ a ɔbɛku me. Ɛna mekaa saa na eh, kurobɔni bi na ne dan bɛn me na me ne ɔno reko na ɔbisaa me na mekyerɛkyerɛ mu. Ɛna maame no sɛ ɛnyɛ hwee, ɔno na ɛdi Adehyema ne ma ma bɔne. me mo akwaaba mmra Adom TV so na Vivian ɛnɛ first case no eh, bɔga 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 Asawase bɔga Na ɔte Asawase, wɔne Awuraba, ɔyɛ Dagbani ni, wɔne Awuraba Suzy woo kamakama. Wɔrepɛ akwadaa no agye no nti ɔhyɛ da ɔsɛ ɔma no mbɛdi sala. Ɔbaeɛ ara sɛ wanya American visa. Ɔde akwadaa no akɔtena Tamale ɛna ɔno no ɛkɔ America. Nti ɛnnɛ me ne no aka ama no ahunu sɛ system no a ɛwɔ America no a ɔde reyɛ adwuma no, Ɔmfa the same system no. Wontumi ngye akwadaa a onya 13 years mfiri maame no nsam. In any case koraa ɔbaa no wanyɛ ne ho adeɛ. So ɛyɛ wo kuromni na akɔfa a nka kuromfoɔ bɛka sɛ gye sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ ansa na wagye ba no. Nyɛ sɛ wɔyɛ akanni nti no wobɛyɛ saa. Seesei a wate aseɛ nti ɔbɛma no abɛdi holidays yɛbɛtoa so. Vivian nso sɛ bɛrima ɛteete nkwadaa mmienu ɔnhwɛ wɔn. Vivian so ɔsan ne woo second one no. Ɔsan baeɛ na me ne ɔno san bɛwoo baako no. Na woyɛ a wonim sɛ wo yafunu nyɛ. Na ɔda so reyɛ saa adeɛ no. Ɔnom nsa anaa? Ɔnom ɔnom nsa. Ɔnom nsa? Ɔnom nsa. Ba Ma nso mmaa no a mo yafunu yɛ mmerɛ no bɛrima dwonsɔ koraa ani sɛ ɔkɔbɔ tra because wobɔ tra ɔnhwɛ abɛnyam. Sɛ wonim sɛ woyɛ ɔbaa na wo ne bɛrima te na nim sɛ wo yafunu nyɛ wo yafunu yɛ mmerɛ a baabi a wɔdwonsɔ koraa ntwam hɔ. Vivian sɛsi a wonya bɛrima abɛsan wɔ biom wohu sɛ bɛrima dwonsɔ gu baabi ɛmfa hɔ. Wote? Mm, wobɔ tra wobɛnyem. Nti ɛmfa hɔ koraa. Twam kɔ. Wote? Mm. Nti sɛsi a nkwadaa no wɔnhwɛ wɔn mo. Ɛna sisi a woso sɛ woyɛ adwuma na w'ani so biriw. Koko no ntumi nyɛ koko no bio. Sisi a no ayɛ a na me pɔse si koko no. Koko deɛ kɛ me nyɛ lonka baako koraa mɛtumi ayɛ no kakrakra. Nso mbɛyɛ ara sɛ nnawɔtwe wei no mɛfɔse akɔyɛ adwuma na kɛ baako no ayɛ dɛn watwerɛ. Mannye sika amma no akɔ akɔtwerɛ. Me sɔre Wo ba no ɛyi baako wɔ JHS. Ae. Na papa no wɔnhwɛ no. Wɔnhwɛ no nansa ara na. Na JHS no wɔbɛtwerɛ da bɛn? Wɔbɛtwerɛ ɔse June. kwan wei no wɔn ma kwan Kwan wei na bi wɔn a. san kɔ a. So ɔno no sɛn na sika sɛn na wopɛ a ɔno no de bɛtwerɛ? Ɔno no ɔse wɔn se wɔn foro kaa no rekɔ Adwoso a wɔn bɛgye wɔn 2 million. Ah Ɔfiri he na ɛkɔ dwo so? Ɔmo wɔ J Dɔme Abra JSS hɔ nom. Dɔme Abra dwo so Dɔme Abra. Wɔfiri Dɔme Abra ba dwo so no 2 million. Mmea mɛkɔ sukuu akɔtua. Saa na ɔka. Mmea mɛkɔ sukuu akɔtua. Na nkwadaa wohwɛ ɔnhwɛ ɔbɛ ɔbɛgye wo dwo 500 gra 500 fi 500 dwo gra fi 500 ɛno na ɛyɛ 2 million no na mmea mekɔ sukuu wɔ sɛ mekɔtua a ayɛ a wagye me dwo 500. Ɛna ɔmo ntaaleɛ no a ɔmo bɛhyɛ no. Ntaareɛ bɛn? Sukuu ataareɛ no? Ɔmo bɛma ɔmo ataareɛ bi a ɔmo bɛhyɛ a ɔmo de kɔ. Okay, wode to bo. Yɛwie a mɛma woakyerɛ me sukuu hɔ no na wɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ma makɔ sukuu hɔ no na makɔhwɛ na akwadaa no a ɔbɛtwerɛ no makɔhwɛ ne deɛ no na mayɛ ama no. Wate? Aha. Na makɔtua ne school fees no. Na koko no seesei wobɛtumi ayɛ kakrakra? Mm, koko no menya sika a mɛyɛ no kakrakra. Koko no, ɛyi, ɛ, woyɛ awio anaa aburo? Meyɛ awio deɛ no. Awio, olonka baako bɛtumi astate. Sɛ ni sɛ ɔyɛ kɛkɛ, wokyi kose ka ho? Wotwi kose ka ho? Wowɔ baabi a wode si tɔn? Papa bi de store bi ama me, n'anim. N'anim hɔ wobɛtumi ayɛ. Okay, nti yɛbɛpɛ awio no. Nneɛma a wode yɛ no deɛ sɛ wɔ bi wɔ hɔ dada. Ah, nkyɛ ayi, nkyɛnse no ne dadesɛn no ne biribiara deɛ mewɔ bi. Atena, kyɛnse no ne ɔyi na wode yɛ no ɔho. Okay, meba Atena wɔ line no so. Maame bisa dɛ na wawo nkɔdaa no wɔnhwɛ. Hello Atena. Na ho te sɛn? Ho yɛ paa. Ɛdeɛ ɛdeɛ kasa no no. Mmienu deɛ. Saa saa na ɔkasa. Ɔwɔ white mmienu. Ɔde. Ɔkasa mmienu ɛwɔ hɔ a na. Wɔnim ayɛ fon na asesa. Wɔde sasa ayɛ mmea ne sasa no no wɔde sasa. Fon no na ɛyɛ saa no. Saa. Atena. Hello. Ah, na wo fon no na ɛyɛ saa no sisi a na wo ne ba atena na wo te sɛn. Ohu yɛ paa. Ohu yɛ paa. Atena. Bɛyɛ a wɔkɔ sukuu yi wo nti w'ani nhwɛ wɔn. Ayi mo bɛtumi a mo bɛtumi asia ma mo ma me nfa kaa mbra hɔ sisi a wae. Ah mefa ka mmra he. Baabi a mo kɔɔ yɛ no wae. Ah wo de wo foro kaa ba. Okay, na atena wohwɛ phone no wonni mu nkyɛn yɛn o adɛn na ayɛ saa foro kaa na bra sɛsi a. Dabi me baabi a mewɔ no kwan wɔ but I mean no oh me me kasa na me kasa no ayɛ phone na ankasa na asesa wo deɛ fa na bɛrima no ne ankasa na tie anyɛ saa. Ɔtɔ mpakyɛ fa fa kɔ bra na kasa na asɛ obi na ɛkasa ma wo kɔ wo deɛ bra wo ba wo wɔ ha a mehu wo Dabi why. dabi ɛyɛ me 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 ankasa ne me kasa nyɛ obi na ɛkasa ah. Ɔkasa na ɔfo kasa no lowa mi nti kasa no. Ah, munyi no mfiri so, ɛdɛn no no? Ne suban no no. Ne suban no no. Woyɛ adeɛ a asɛm no nyɛ asɛm bia so ɔbɛkɔm bɛkɔm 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 yɛ wabrɛ. Na woyɛ ahokora. Wo ne ne wo ware ne bosome sɛn mfeɛ sɛn? Yɛtena bɛyɛ ɛyi 20 years yɛ boro koraa. 20 years. Nkɔla no baako no wɔ 14 sisi ɛna last one nso so wɔ 12 years. Na ne na matena 20 no ana wotena ɛkyɛn ansa wɔwɔ? Menhuu no ɛnkyɛɛ biara na menyem Na anyem a wonyem a na ɛyɛ 20 years. Wonyem eh, bosome nkron, wo ba wɔ 14 na wo ne no akyɛ 20 years. Ɛnneɛ wabrɛ kafra wate. Onya sika na ɔde akɔboro ɔho. Onya sika na wakɔboro. Okay. Ma mpakyɛ mo mo momfa atama atama me mmra na yɛ yɛ yɛntoa so na yɛnkɔ yɛn anim. Ɛnti atena se wɔ ɔba atena ba ne phone no matrikew. Wɔreba na ya ya yɛatoa dwumadie no so. Onua sɛnea medii kan kaeɛ no, ɛyɛ maame ɔno deɛ n'adesrɛdeɛ ara ne sɛ ɛyɛ aberanteɛ ne kunu yi ba no bɛma no ahu ne ba no sɛdeɛ ɔno nso agya ɔbɛtumi atete ne ba no yie de no afa kwan papa so. Na mmarima binom a medeɛ mesrɛ mekasa o, moboa na mode mo mma no akɔ akɔma abusuafoɔ sɛ abusuafoɔ nhwɛ no aberɛ a ɔmaame wɔ hɔ, wo ne ɔmaame akasakasa biara nsii mo ntam no. Mongyae saa adeɛ no, esiane sɛ, sɛ akora no ɔyɛ yie a, ɔnka sɛ ɔgyaa ne maame aba abɛhwe no ayi, ɔno papa abusuafoɔ no, ɔnyɛ saa. Nti yɛngyae saa adeɛ no, yɛne ne time biara no, yɛmma mmɔfra no nwɔ wɔn maame nom nkyɛn, wɔn parents mo nkyɛn, sɛdeɛ wɔbɛnya nteteeɛ papa. Ɛnnɛ nanafoɔ binom koraa mpo, wɔtete mma koraa mpo a, ɛyɛ porɔ na wɔporɔ. Enti yɛsrɛ mo ara sɛ momma maame no ankasa no atete ne ba no. Na memfa second case ɛyɛ maame a ne kunu nhwɛ mmɔfra yi. Hwɛ yɛfrɛ no hwɛ sɛ ɔde ato ayi wasesɛnsa ne voice no. Maame no nso bɛse ei ɔwɔ so wɔ voice mmienu. Mom yɛngyae saa adeɛ no yɛ. Ongyae saa deɛ neɛ no ongyae sɛ asa asɛm ɔde redi agorɔ bi saa no ɔnhwɛ ne ba no na mmɔfra deɛ ɔmo ano ɔmo ne yɛ daakye nti yɛmma yɛn ani nkɔ yɛn mmɔfra no ho ɔdɔfoɔ mede wo bɛsia feedback biara no mede bɛba abɛsom mo na mede ara ne Kwembere nti mesrɛ sɛ wobɛ like share comment nso ma me na afei nso me adoma no sɛ bia ɛnya abɛtoo mu a na wo nso anya bi ahwɛ makra wo.